Hallelujah, ɔdɔfoɔ Onyankopɔn nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ. Onyankopɔn tere w'ahyɛ mu na Onyankopɔn bie kwan to baabi a kwan da. Ɛnɛ yɛda Onyame ayɛ a ɛtwa sɛ yɛni agye wɔ mu. Ɛnɛ nso so n'asɛm ne yɛ kanea yɛ ahoɔden ne yɛ bibia. Nti Nyame nkronkron ɛsɔ sɛ kasa kyerɛ yɛn na Awurade yɛ kra nso nya fahodie wɔ wo mu. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔnokwafoɔ yɛhu adi kyerɛ yɛn nso wɔ Yesu Kristo din mu. Ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Adɔfoɔ ma wɔkɔ aba nnɛ nso de ba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Yɛafe akenka nsɛm afiri Asomafoɔ nnwuma ti num kyekyɛmu 27 kɔsi 29. Adɔfoɔ yɛntie Awurade asɛm. Yɛhwɛ saa nwoma yi a ɛti num yi a yɛhu sɛ ɛyɛ nsɛm bebree na ɛhyɛ hɔ. Ananias ne Safira wɔn ɛkasa ti a wɔn yɛ bɔne ti a nkronkron atwa ntoro a Onyame nkronkron atwa wɔn hwɛeɛ. Ɛno akyi no ɛma ɛho tɔ asafo no so na afei ayaresa nso so ɛyɛ adwuma. Nipa dodo bebree na yɛde wɔn brɛ asuafoɔ na Peter na ɛda wɔn ano ɛma wɔn nya wɔn ayaresa. Bebree koraa de wɔn ayarefoɔ bɛgu kwan nkyɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Peter ɛretwa mu a ne sunsum a ɛbɛtɔ wɔn so. Ampa ɛma asɔfo mpanimfoɔ no ɛka wɔn ho bɔ mu ɛko tia asomafoɔ yi ɛma yɛde wɔn kɔgu fiase. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ ɛberɛ a wɔde wɔn kɔgu efiase no, anadwo no Onyame bɔfoɔ ɛba bɛyi wɔn ɛhyɛ wɔn sɛ monkɔ na monkɔgyina asɔrefie hɔ na monkɔ so nka asɛm no. Ɔdɔfoɔ me ne wo a nka bi ɛbɛyɛ den kakra. Nanso nkronkron no wɔ mu a ɛna ɛtumi yɛ yie. Ɛno nti yɛhia ho nkronkron no abere nyinaa. Nti nipa no kɔɔyɛ adeɛ kye wɔn kɔ so mkɔyi wɔn. Wɔn kɔɛ na obiara ni hɔ. Na afei sogyafoɔ a yɛde wɔn ato wɔn ano wɛn wɔn deɛ wɔn gyinagyina hɔ. Nti wɔn te sɛ nkurɔfoɔ no a wɔhwehwɛ wɔn no wɔn gyina asɔrefie ɛkɔ so a ɛka Nyame asɛm. Na yɛkɔfa wɔn baa yɛbra wɔn sɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛmmra mo sɛ mma mommɔ saa Yesu yi din biom. Mama Jerusalem nyinaa ɛtu ɛdi akyire. Na adɔfonom ɛtɔ da bi a yɛn agyidifoɔ mpo yɛka yɛn ho hyɛ. Ɛfisɛ nkurɔfoɔ na Nyame na ɛde wɔn yɛ adwuma. Ɛnyɛ wɔn ankasa ahoɔden. Nanso ɛdu baabi a woyɛ ogyidini koraa na wobɛhu sɛ Nyame de ogyidini foforɔ yɛ adwuma na ɔreka no ahyɛ. Ɛba saa na wayɛ te sɛ wiaseni. Ɛfisɛ owura no ɔfrɛ na ɔno ankasa ahyɛ ne ho anuonyam afa ne mma so. Nti ɛnɛ sɛ Onyame afrɛ wo a ɛnka w'ano nto mu. Nea Nyame ama kwan sɛ yɛ no ɛno na yɛ. Ɛtɔ da bi a na ɔsɛefoɔ dwen sɛ ɔde yɛ ato prison. Nanso onim sɛ yɛkamafoɔ no ɔdi nkonim ama yɛ dada. Prison ni bi ne sɛ yɛbɛka wo ho asɛm nti no woanhwɛ na wonyɛ deɛ Nyame pɛ sɛ woyɛ. Sɛ honam mmerɛ wo nti woanhwɛ a na ɛsɛ sɛ wosɔre po yɛ Nyame adwuma. Sɛdeɛ anɔpa yi na mɛbubu me ho nyinaa yɛ me yɛ a na mentumi ɛyɛ me sɛ nea asɛm a mebɛka mpo mentu nhyɛ da. Nanso mesrɛ Nyame nkronkron ma ɔma me ahoɔden ɛna mɛtumi asɔre ɛka asɛmpa yi. Nti adɔfonom nneɛma bebree na ɛbɛtumi aka yɛn ahyɛ. Nanso so sie nim sɛ honhom na ɛnya ne Yesu Kristo fie wufuo mu no ɔte yɛn mu bi di a ɛne ɛbɛma no kwan ama no ayɛ n'adwuma. Na ɛno nti Nyame nkronkron fa yɛn nomom. Ɛno nti yɛhwɛ efi 27 na ɔse nti afei yɛde wɔn ba mpanimfoɔ anim. Wɔn sɛ yɛanka kyerɛ wɔn sɛ yɛambra mo sɛ saa din ma mommɔ biom. Ɛnɛ mama Jerusalem nyinaa ɛtu adi akyire. Mmɔpɛ sɛ nipa yi ne mogya aba yɛn so ahu. Ɛhɔ na Peter bɛsɔre a ɔbɛka Yesu ho asɛm. Ɛkwan a wɔfa so wɔkɔɔ no a ɔno na ɔyɛ wiase agye nkwa a ɔde nkwa aba. Nanso mokum no a moante ne soma ne ne frɛ no moante aseɛ. Ɔdɔfoɔ so obi nte frɛ ne soma a Onyankopɔn de afrɛ no wasoma wo a ɛma ne nhaw. Onyame na wafrɛ wo no ɔno ankasa na ɔde wobɛdi dwuma ahyɛ ne din kronkron anuonyam. Nti ɛmma ɔsɛefoɔ no nka wo nhyɛ.
ɛmma ɔsɛefoɔ no ɛnka wo nhyɛ. Ma Nyame nkronkron kwan na ɔno no nyɛ n'adwuma na nipa pɛ sɛ ɔmɔfa ahodie ɛfa wo so. Ma no kwan na ɔnyɛ saa adwuma no ɛmfa wo so. Na gye akra ma ahemman no. Ɛno na ehia kɛseɛ. Ɛno na asuafoɔ no ne asomafoɔ no ɔmoma ɛda ɔmo akoma so. Saa nso nti na Yesu Kristo ba bɛwuiɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ me ne wo yɛbɛnya fa ahodie. Onyankopɔn nhyira bebree kyɛ asɛm no na ma afoforɔ so ɛnya fa ahodie na ɔmo nya akokoduro wɔ Awurade mu. Nyame nhyira wo bebree. Bye bye.